information about that one say KK nyame ato ne nsa frɛ no kan ho bio ne ye try think e benya mmoa ne ye betimi agye ye nua no e kyena ne week na me koyo mo kyerɛ me say 2 kidneys ni nyina na asɛe sabi me ye nyame ya frɛ me Obobi Thomas KK ni nua panyin enemy oni yare bia best last year na hotel send pressure ekosoro enya ade a ne ye hwɛ kwan sɛ bibi sɛ yebetimi exercise mu ko sinye adwuma na bia so hono ko bia no ko che no oyale plan because we do not pay na the do not pay. It's all about Angie's Boy TV. Show be about Angie's Boy multimedia. I didn't hear the fresh boy Papa J. Now me too no from pa because we na him yes e Ghana. Obeka enche bia na mene ohene yere mesisi edu ekọ eye konfanoche ma ohene yere ekọ sra eye Kumawood actor KK. Am donate eye 50,000 Ghana cedis the man support concerning the area no area doctor say so mu here 7 billion 700,000 Ghana cedis. No mo na ko India akoye eye kidney transplant e di amano na ne information about that one say KK nyame ato ne nsa frɛ no kan ho bio na yete story no yem pegidide ma bonte emeka nti yadwen sɛ yɛbɛkɔ confirmation ne akɔhwɛ sɛ no ko mo nti me ne busumu Sean Kingston Sean City ɛkɔ confirmation duro yɛ ho obi a ɛna me try sɛ me frɛ KK number na me nsa kan nti me frɛ number no ɛna obi fa no my direction sɛ sisi no mo ni hɔ mo wɔ efie ɛboa kwa menhia nti yadwen sɛ yɛbɛba na ya bebe hu abusa ne abusa wo sɛ no krese de yate no saa pepepe nete a ampa so ye ba ye be hu abusua e ma wo ne ye tena sɛ di nkomo e boy amane na mem pese me a meka nsɛm ni nyina ye ne abusua hwetwe nkomo e ma ne senior brother ene ne nua keto ba ko so e di nkomo mo so e ka de asie nyina e de e kyerɛ KK Kumawood actor sɛ me no ka sɛ nyame ato ne nsa frɛ no kan ho bio nyame emfa ne kra ensie yi enti yenko abaye beduru ya yebehia abusua no enkomo kakra omo ne yedi ye no ene ne yepese yamamu ehu KK ne ma maako 5 omo je so mo ye 6 ono oba ba ko dikan ewe ene ono ne yire wo nso so awo eye enum entafo wo mu kantafo ne bon a yemfa nso mo nyina eye 6 yenko ne ye ne abusua ne nkodi nkomo ne yehwe yebeduru ye no atmosphere ne yire ene ne ma no ayareho ereho pa yenko ne yenko hwe de ma ekoso KK na busua fi sabe ya Yes. I'm not doing on one. Rose disabre Kiki the wife ene nemba na mo hwe o no nema no according to obusan je say nema no mo ye 5 so bema ba ko na tia no one oba wi out o mo ye ntafo na ketwa pa ketwa nso ni na yo dodi ketwa we nso achi tikeke ma no omo susua pa sabe ha we ni we mo ye ntafo ti sabe kweke na ere fie na ya ba ye ne obusa no di nkomo na ya hwe ne e wo ho amo so e be ka dia kire era wosem kese pa wosen che bia ne ohene ere mesisi du kosra no wo eye konfonoche ba hwe de we no osi kasa no de na ye nim se ade be chi gwa me ati se keke efim na okasa kama kojo kansa le wen kwa akosra no so na okasa kama but nyame na ma no anso so na agi ti na sabe keke busua fie na ya ba no
Awesome Kasepa. Jamaica, why? I showed them. I don't call any. Why? Ode nya mesempa edo masenso na menhira mo. Ye frame obobi Thomas. Keke ni nua panyin eneme odimatifo ya ntimi nua pa no. Na be na nsentem na o yare so mukọ sini adwuma na bia so ho no yare no kọche no. Nti omo den ba konfanochi be ye no test bebe ni hu se issue kidney issue nti no ahyase a yame adom why all start here dialysis ne ogusu nti edu ba bi no na mompanyimfo no so adom ho aba be support e be boa yen. In fact omo support on the buy no na massive omo bom ho mod nti no na ho no nyame edu anope ya yete se nyame atunsa fa no tina na tina no Oron kasa na owo problem dada say your ill health issue bi a obeka say bi na yare bi ta echiche no anase preocupe na mo say kidney yare na oh no oni yare bia but best last year mona ota send pressure e kosro nti no na yedu huduma ba na enim se betima nya impact bisa nti na okọ hospital ma na dura na onum e pressure ho ya. I wanted to go to hospital no a doctor for ni share mo kran say yare a odo e so de but obetumi ahwe na ma ne wato. Oh yes almost wo bebre na o start we scratch nti okoba nti no okoba koye no aba sa nti no enya ade a na ye hwe kwan se bibi se betimi asisa cause onye obi a onyare Area e be boss because Mike ni na wa area na ya ma so what ni akabina etimi be problem na mu na mo de share no o se o yesi ni twani a o ga na nyina bia keke mu ne se koke de obi a very hard working person send amonim no ne sinino de efie nyina ba bi o du bia no obi a ne gine ho odo nipa pa ti me ka se ye nana efrimu ama ye kwaye wo akomadan na sinifo na bae no e dosu pa na mo bisa se na nipa no ne ma menwi ne nana na wu na mo bebrebe nyina mo de na ti so keke so no sitie no na point kura wa e be ba kura chense na nye ne nana enti no o show love manipa the bi obedru bia ne gino very good honest person very hard working yeah enti no keke de film no aha adwen but na nyame pe na oye nyame pe na ya okay just let's see for so do the pa oh yes but more there even this short term you crap no massive support bra de sede ko to mani ma mode mo yi ba out some more year donation the amount no almost show love bebre de bia be ko bia sinifo no go bebre ene kra no nipa na wo ho at that time kan mo ko ka ko be 50 mo yesu nti sinifo na nkasa de nyame shamo pa ye ni ya so be din komo na ye jawo no ehye ti sen ankasa
because what free media me show say we see half in Abusia. Yes. Share do one. Oh, what's say na ne abrabɔ say na busafo ye dɔɔso de ba ye nyina ya scatter emiafo na nkasa kwa ye 11 but ya scatter nti afi na ye guso a ye frɛfrɛ ye ho na de nti by Monday ni de ye timashia atu anamona information bi eba no e wa maso ate Mami bisa brother Asema. But your brother for that hospital na that say you be here 7 billion dey na ko India. Gugu say na seska we dey hemfa ni benya seska we fi. E dey hunu weto mo so na. oh yes say scan de otidin a ba na ye onyame mu gidie say nyame de mo beba ne onyame mu gidie say nyame be ye in fact yes so mreka crowd donation chat hu say ka ebekọ nimpa was na sinifo na so work out say ebekọ ai antenna ho but na documentations bi na that time so na ai oxygen no ne adade tina no ho dwuma na ye di na we na bebo mu no in fact na scan ye kese ba na nim say o kan bi aso nyam de boy am yet me register amount no So fa kakana munya ye no wo de ma doctors na say you can seska no. ya nkasa no na ye wo kwan ya fa so ya fande na yi no nti sɛ scan de yɛmfa yɛn nsa nkan ɛwɔ hɔ wɔnim sɛ nkwara nketenkete ne ba no last one nkwara fɛ no 190 1.5 yeah nti sɛ scan de 1 cedi koraa ɛmfi so ɛwɔ hɔ intact yɛwɔ kwan yɛfa so a yɛhwɛ no nti ɛno a anuafoɔ no yɛyɛ contributions na yɛde yɛ payment ne ade na adɔfoɔ bi deɛ nso a wɔde mama no wɔ nkyɛn ne yɛyɛ abusuafoɔ ne ade nyinaa obiara ti yɛn deɛ no deɛ egu so a yɛyɛ saa contributions no yɛbɛkɔ so ayɛ ɛyɛ no biara So fa na man yes. ama no yɛ 6 ɔne ne yiri wei no yɛ 5 ɔyɛ paa ntaefo mu a ɔmo wɔ ntaefo nte ɔmo yɛ 5 na ɔwɔ 1 ayi nso wɔ hɔ dada nti no ɔmo yɛka ɔmo nyabɔ mu a yeah Pacho and Rana reactions so net say. oh bibia yɛ no sɛ ɔne ne kasa koraa na bibia ne wa kyerɛ sɛ was ɛnura no and then 2 days ɔfrɛ ɔno ana frɛ me na edi nkɔmɔ no so ohia ɛnoma bi na I'm so okay nti me frɛ another person say on deliver saa ɛyi ne ma no I'm so okay nti ɛnura awia ana nipa no frɛ me sɛ ɔtwɛn keke wife na wama ɔtwɛn na wama nti me ma keke aso na so I'm a friend awia no ɔne me kasa nice ne tone bia wɔ soro bia nkyɛ sɛ or breathless no nti komodie mu na me kan sɛ ɔmfrɛ lady no na ɔtwɛn ne call no so okay to ɔfrɛ no nti no me ne kasa yɛ no a anɔpa nso kora mɛsan frɛ no ɛyɛ no anɔpa no ne awia ne nyinaa bia ne hɔ a ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ obi obewu but nyame deɛ na bibia wɔ no You say emo no yantia say busua say famra akomadan. It is say no or emo de kwa akomadan na say o kumase ha won so o kumase ya on sɛ jaso nti no ɛsɛ documentation wɔ no wa bi ansa nti no guso kumase ya nti akomadan de hɔ na ɛbɛkɔ hɔ na ɛbɛyɛ yɛ ne nyinaa nti no ɛbɛkɔ sɛ na ɛbɛbɛn abusua no ɛwɔ hɔ but ɛsɛ yɛ ntutu yɛ kakra wɔ ha wi ansa na yɛ de akɔ Mpamacho ya frame kwa Obobi. Na chiba mienu no. Na menu ane die, ya mi otoso ni mi. Enra nyina na mi so bebe fi. Ene sa no pe sorry a yenka bi nhyiemu a menu ane je ho no ko. Na ye meka nyina to me brade so no se. Ye wase da bi pa mo ne ye de be mamo. Mo kuma wudufo no. Ade amande ne ye ni na. Ne ye ni nada. Because
woda kora wontimi na cause car na ye demand for me and purpose no na no de my pa but mo ba mu no mo be she yonkura ma ye ni je say yeso ye wa mi da so baby ti ya da mase papa ade am ye ni nyina ya aseda ade de mo nyina asema meka nyina ya aseda na de mam because mo me nya agide wo mu nya anije nya hotoso se bi papa bi firi mu aba meka se me yi nipa ba kwa woda na se amfa fa so bi ama ye da mo nyina mase ye da mo nyina ne ma hwere we hu bia ye da mase kakra metima ka no mo na mo ko se mo free ana doctor for no friend bo oh ya na ye ko ko hu se ye nua no ne condition baby eduru na duru critical pa enti wo mo ye so mo ne ko dialysis na e wo sen ko so but na ka se ne besi bi aye ne ye wo ho na doctors na kasa bi proof ma say ye nua na ye den afrim ana ko ye that's nso ye da mas So bushano ba na ba mo so la ba chia do for ati area house so na ba so we keke dey me fe no me blan no obra ni keke me penyin no okay na papa bi ni a opreme ase oyale kran because we do not pay na we do not see the free asimi se piepi ma winsa ma bo me moy by me se hie ni braba ni blaba le wife ko min ma ko se monko but de be no e se ko se o monko e chinya ko ma na ke ko no ko e de ko no busha ko but bi ni a e busha on je mo ko se o ye de back no man ko ba e ye se o ko ba bi ni a e busha sem e ba ri ma